Jennifer Poko no Quadras Riley's Cuisine, Lion Rock Big Gaps, Flow, and Suum, Akufu, Emanuela, Life Change, Abba, and Emaba Pa, Munyan Tinamompi, Yadamase, Papa, say Mabana, your bear presentation be too, and I trying to be Raja, Yenibre, 10 Munyana, Yan try a senior, and Yabripa, Nina Laji. Ejama yeah na me pacho bodin na oforikuma Adumni Care Foundation yo obroni unso Francis Amo Francis Adumni Care Foundation ewie de boko ye by say odamle do ne mo nanam no mo no ye the best citation dia da mbaji scan jana sache ya baha na say la eko 2 years ya baha ache na mo ye say mo free ho no so na acha fa masem aja mabeye is better late than never inti edamase ene mo nkomo nti mo baye na nkwala bebrebe nyame nhira pa ede ebeda mo ase bebree nokwase kwele nyame ni made amoye maaye last 2 years ye ni so papa na am say adaje enkora no ye fra mo se niema ye ready ankama befa o kambe fat kia dia ba ede kwa mame na nukwe nyame ni made amaye ni aso se bi obi ya de ma na wa mo na hu ne nkamfo ache se wa yi ni aso nukre nti na che se Adumni Care Foundation ade amoye maaye to ya koma so ye mofa na ade chi ade se bi o mo fa ntuma kura kata o mo ho na o mo bo ado ai sompa edin amaye ni aso abro so nti na se ye bibi ema ekuo no so hunu de amoye maaye ni aye den aso ani ti na enne ya se ye bre ase adaje ade abase ade amoye maaye na bro adwene ye nti ase so ti si anye bibi anhye manamu a na ebonyaf yo no nti na enne muhu ye na ewi citation we ni sompa yo de kuo ni nyina sompa tara one media okay ade amoye maaye ni aso papa yo kasi ye ni anso a na ebonyaf that's na ba konso a we de akoma manager Robert oh my baby akoma yo ade a wa ya maaye no Robert Senyo ya do ye ni manager bibri eje se ye ba na yitimidi ade we eba na musom maaye na eye insan ho ashe nso de bi de maaye se de be ya adaachi bia no enyina benya ayonkofa ama ye ho ye that's eni abram pagina hoy na gina station na name na omunye presentation na gina kama ani ya grace mun capture my ni na do mo to no mo hwe TV fufuro baby ana e di no yo senyo ya do no Mr Good Shoes a general manager who just say wa wale de ti ma say pa kro hwe na say o wa yere oba kokopa we nso ye adwuma ni nyina ade a ye damase erade na nyankopon o hyiram pia yo ene na ebeja yo daddy ene ye gu nhihye yam ti de besi bia mo bete ye nkawai na ye tu aba ye nti na enema aye yi nti enema mo wo list so pa ti mo bete yo aden kam ai abusuafo na no ye kan abije wantwero na ebisiama wo se kwadwo abu yakwa case number 1 wo wura wo se kwadwo eyi no wa ya wate atomu abu yakwa why complainants respondents diner onu so abu yakwa enante ata abu yakwa kwa odenko pia adwane hu comfort ati asiwire mabrampa wadwane abusuafo yanko tire video yimra fanka ye ho na fe ye hunu de tuam na bejeta dabi o nyewe yo enye video we ya MCR
ane maame abegyina mpoma mu bom se susu di me ba no maame ya sa no mani bi nyina akire me na se aye radio so ni ade mi sim bi wo ane maame abegyina ye di anu no kra ne di asembra eti bibi o bi aka ene yere be judgment no ne pa chopa se aye radio so ni ade mi sim bi wo wọ́n ò yẹrẹ sẹ́ dẹ̀ mu náà sẹ́bi dúdú mpasọ̀ kúrò ní ètí bẹ̀ bọ́m sẹ́ susu wosò ní ba no. Yabra mpaka sẹ́ Sompa Nkomo yẹ nyẹ́ bẹ́ ti nsẹ́mu. Àbẹ̀ di nyẹ́ asẹ́m ketewa o. Ní ẹ̀dùn nínú. Na wọ́n tún àpọ̀nkyẹ́ náà wọ́n da so de kura ne ho mẹ́mu di asẹ́m ni. Mi ma hin pe tí ma ti bi da mi sí mi maame bi a na mi ni mu no. Wọ́n sẹ́ ẹ̀nu náà ama náà nwale. Bẹ́ẹ̀ma wọ́n nya bẹ́ẹ̀ma ọ̀ne na kọ́da maame maame no ne yẹ di ne baako pẹ́. Ne maame ne wɔ ne baako pɛ wɔne bɛrima no akɔ dɛm no wɔn hyɛ wa ne maame no abɛgyina mpoma no omu adan wɔde na odi mi ba saa susu di mi ba eti nsɛm ne pii anyɛ yie abeto aso no na yese suhyefa yemuya tie na fanu ni nyina ewa ha na ye me de se soja ni nso ewa ha oni pa kro gyere wo ho wa de besi na nyasi sister na chance spice se di peche mpachew ye wa akoko ye wonantwe ye odwan ye garlic and ginger ye spaghetti and noodles ewo ho boa ye nia ye local things ne de aye no monosodium no artificial colors. Ya papa jema bedusu tomu ena ubenya bi edum pampa so. For 0243535025 na yenko yenim. Qualitac Dental Clinic me pacha wosen area track ene ye friend afase no. Wosen wa sebo grass ye friend is kiss me quick. And also obey ho aduma. Wosen ya kwa dem ye friend is space to space. Obe feeling ni nyina de ama obe she crown obe crown and bridges. Dental implant obeti da amwagu sesua eno so obeye whitening obeye ye wopatase ka chi amagema bidu ni mu ayeben Vegas eho ene ewo bo modern so obe free 0538250078 na ye nhyew na eniyama nyina enkoyi emfama Top Eye Care Clinic ena eno so ye free me pacho bebrebe wani eprusuo twankyen ade wachira hu na atua bom ni nyina abama ahwani wakama na wahye ye wo so ame eni no mu tani de anim hye 0552292272 obusuafo mi nya ho enya advertise ekodi asem nya ho di asem wai home yedi asem kakra aton ne ma nya ho yo oba he ma na te sen wo ho ofe braki fe found semia is a champo komi obedience so bedru ni de so ntimi ati atum menopause for me what hu me 2 days de na enna woni so na no want answer me buy unu abrewa bi akɔhye gin shrink no si twa na japade a wo buy sim na me say ada mama abrewa 60 years so wa hu hye eno eto tea no wodi anu ba na nim na se abrampa esemi se champo to hye obi obi na amle wa phone prema ya mo dedo prema ya mo de yo papa osai na te sai ya mo cover face ni nyina amaye em se basam ne tofa na ene yenya brema ma me no so mfa ne de emra pacho woni tofa yo chewa tifu na yo mse naga train ya no man to wani o kwan a obai ne maame de be fa school fee ti mi se o frɛ ma no mu didi nkoma to ye se o be peda ma ni abihia ne no frɛ a nyina ya bana ya mu di yo ti asem dada na yo obai ma e pa cho dan na abai hwe so ye bible Quran bi focus ya snap kasa prakuni bodu ade na ape so fa bible ko yan sorry so ko praise hey nanse praise be papa no mass of catechism mon solemn pipe won gidie mu
Any am I have to 20 jemu. Yo, Peja Bablo. Peja. Bodia me ya dina. Pacho ya me ya dina. You cry me Bible. Pacho me cry me Bible. Sasama me be king. Sasama me be. Unyame muame. Unyame muame. Order. Yo, Baya. I said you could afford SNU. Now we are not say. Pacho ni o kano. Pacho na menene ma mena menene ma meneti. Ba me kwala be ma me ama me hu se ebia me ma me efre. Maami a ye ka se wo maami. Me pacho. Aha, enyo maami pa. Pacho ma me pa. Ma me aka se de we frame. Tina ma me adam pa no na ye business. Nti ma me frame no otete me. Otete mi mu a de me na masori mu a na me hu abranti. E na so obeware me. To de o passem to mani mu no. Me so mama me ni na nhia na. Oni na na. Me pacho de bi. Yes, mo nante kronkron kwaso. Pacho an. Mo. Na me simpa so ye me ho ade ansa na. Me na timi nhia na. Mo. Pacho me ni kwhia na no. Na fe me hu se nkoye. Aji gwanwo. Aji to. Kewewo. Kewewo. Achimda kewewo. Na nkoye sese. Pacho na dru anadwo a. Mi hu su ye. Enaye mu no. Me pacho an. Eso omone ho moden ana. Omone ho moden kra. Oti ana me ka. Omone ho moden ka so obone ho moden pa na mboa. Me pa twa de ne be ma ni su ana. Ishakura. Ah. Hey. Ena so so ma san de ade ni bi aye mi o. Ebi aba be so. Na we de ye. Hey, ana mi ade John Cena. Mi hey. Ya baduma. Ya ba. Ya wo Sompa Nkomo. Hey, abiji. Pensuo ma mi o na. Eni e me ya fa masuka kara. Hey. Talk show my. Ya ho meso. Na kire se owura yi. Wa ma woni na nhia na. Wo ye se mba wale awale kronkron. Eti mu ko oba ya se ne be ma no. Nkoyi kura. Isa. Eti sese. Yes, because be man ma yes me ho asem krokra me nka kra. Edura na do a. Woni ne be hie na no. O twetwetwe ne ho. Se na onim ne na hye hu nti na o twetwe ne ho e ma me sa no. Na so bress obo de babai na said ya uka no kwenti ko betimi no ba wo o se bia na akire ya na bia yes ade ya ane na mtimi se so ba no so ko ba bi so de be share ne so de ya se ma eh sister ekwoti emekoti metomu ofa sam ma asam no ba bia ye gina pa oba ya ye ka ne se oso beto so no ma me no eda mpa so e wa godie bi pa chan de ntisa wa me hu sam da mpa so pa so de bi da ya asam ne ba ye frɛ wo maame no wo maame ne sɛ asam a ya ka ya twa so na ye die nti na brante ndi aduru ha na wo beto sɛ wo ne ne dampa so na nye bone kwan so wo so sɛ ansi tu no maame wo na ka no kore ipa to sɛ ne me maame no ka no sɛ no no na ka ne de na nsi akwan because sɛ me maame de me ode maame ntimi ne me maame so e dan ma ne ye yeza ti bia mo dampa so kwa nyesi pa chan bia na ye dampa so kwa na sɛ bia me maame hie na de de ne kwa me ntimi ye sa de enukure bia ni anya nukure asama sister yi kan anya nukure o se be ma twa koshim cheme wo ba no ba ensa ne atwa koshim de keto akora tumi ya pio ma bibi betimi afiri ma ba ndi se meme de ne so ndi no maame ye sa no so me pese mi hu maame obusu asem ono ne maame ne de ne ye chen meme de ne de a ne ye hu se ye nya wale fu bi ba so me ne maame de na me si ye ye me no wo de maame kura timi ba ho go o maame ko bompo so woni ne woni da do dansini enya no kura ba kokora nkontompo na wo twa enya no kura maame no timi be ko punu mi se me nto me bona mi pira wo obi a wasi tumi be bom pumam se wo pira wo na fe de na ne be ma twa koshim Ghana for my wa ma ba sebi mo pe ko ti akasi o enu na ama nanu obebre na wan ma mu wa iku so sister yi bia na wo de ne na so na hu se bia me de sha
na wo not there be eno de one kan sa one kan sa wo se memedie so na de o kan na mra wo ye se obewale wo ni ehia na ehia mu de ye nhia mu ye se mu ni ehia age se wa ma ware awi na fedia ne beba se be mani munyamfa auto ba fa fe ntse na mo ti no se o ma wo ne wo nda na ene me ye ene ma ono ma me ye nti ne ma me ho nya na kono so ne me be ye sa etu susu se se so ya na wonim se ma me na nya ne bakan ma me ne de ono ne ma me nyina nka nche me so munya usua o ma me se ne ma me no na ma me eti sa asem ya wo kan ne se ma me nya ne ma me pa ne ne wate ene na wo ka kire me ena wo kan he ene wo wate se ma me no nti afi na mo se de mi hu ni nyina ne no kure se ma me no one ne wo sa ayonkufa no fi se ne ma me no na one ne nye sa de no one ne ye no point bi wa kan na mo mu se de mi hu ni de me ba ne ka kire me ni nyina me ba ne de kwa mbo na mane se asem a wo ba na ka kire me se wo ma me de ye ni be kan ro ka bi se mi nya amase se ne ye se me ba no ifi ono kura no ne akura no ntem no enye ne nya wasem e kura no ne akura na etwe se akura na ba ni kunu e me ba no o ba ne ma me ho se wo nti ma me dan nei ya dwuma ya ye no kura ne yedi ya dwuma ya nye magic enti asem a wo be wo hye wonka watata so esa wade na nwui nti ese de wo ku ikenti mo be de awale so abeto so no ma me dan paso a wo no ma me dan paso a wo hu mo kwa bone so wo so be ya tum se ma me nya wo ma me kan de bibi betimi akoso nya ma me kan de ma baby bibi betimi akoso ene na che se de wo ku ken kure ma ba cha nya no kuro ni kuru no nya mi kuru so no na ra na wo ku no ho wa ma me wu ye no de ne me ye ba pre ko pe ma me no ni ba ma me no ni ba me pa cha de bi won wo da on wo da no ma ye ba pre ko pe tino bia na ne ba ne gofo no me ma me se ni bibia wo ye ya san me mu hu se me ma me na se nke no kure mu kura na ade na me walo na wunim se wo walo me wo ba sa ma finance o ade nti na wo bia wonya wo ma me no ntimi nche mu se e bia wo wonya me ma me sa da bi se bi ho fie ebusua mu asem sa de o ntumi fa meto a sa me be ma wo be wale mi o na mi ntimi nka sa be ma wo wale mi ne matena bobla ntimi nka nche mi se obi nya wo ma me a wo ma mi hu se be ma wo dom ya wate a se wo wale mi ene matena e de be nti na obi a onyo obusua ni no se be ma me ntimi kofo bi onya nka fie kura wale no ne kwasem nti se wo no bi na tena watete wa e de na si kwan se wo mama hu se mami wonya me mami ne mu oda mami su e kire me na mafa na ye me mami sa wanka se wo kunu ni na wonim de oni ni yenti ye se mini bank ogumani mase se wo na si se wo wale mi biom kra na se do nya eti mami dan na se awade na beba so na e maso pa cha wala ne ye maso biom ade wa ye oden pa cha ontimi ye me hu adwuma peja uti sister kasegu ade ni mu yi wontumi nya wo adwuma ipa cha da bi o etu wale no ipa cha da na da wale no sister ye sabi edi enko a iso mo kohuma o sura kohuma bo so se kana mabonten bla ne sa no so do e moa wo na se ma no dimi no kru ntrafe na me sa ma bo akoma mani ni ni kru bai woni ni kru neti opekun bi ama me na woni kru ti na me ba ho a o si he me no wo dem a da wo be ma me kwan me ba ho so ne ye bopum bitimi fie na ye bopum mi se me ma oble na me se anyi sika ntu na ne ma me no ne wo sister yi wo dem a e ho jealous so o so ntimi ntu wo yafunu mu ma me so nyo ma me se ne ya wo kan o ba send your what in the na ye body obe me tu na nim kra se enko dan oba bi ha mama me no si da bi ase ma ode ma ya ma me so de musumi o tumi ntone ntwene ya ntu ne ntwene yo ye ha da ma na tina na me nu me no nya so yo fie o si da bi ode ma ye ba pre ko pensi musumi ntimi nkotena ba bi mama me so nkotena ba bi me so mi ja ofia na mani wo machi ade se mi ja wo ne mama wo we me ba na wa yo fu flam asemo abaye so ne o me ja wo ho no ne mama yi ko adwuma na mani wo machi me bai ka kan wa o ha me ba na wa fa wa san fa me ba no kra so asa aka asemo ya oba ya se kra wo ya le pa cho me ba o so akola ne ka kire ne ba ne ka kire ne se o ma me dwale na no de ne se wurawura na se asemo no ukun abo amane pen
But so Obama money pen. Ediana we found se batai. But or some them we saw me mamma no. Emma me so no when you no cray. Akola and yet and I didn't buy. Wouldn't I buy and I said that's one is you Jerry Akola. I mean young when you are not. I said some of me jarring. See, until with me dear some cacassi to me, mammy so sad. As you know, Mamma, mind you, my minya, Kakrama. And your wound is away. Is a way. Eh, brass, I am now can more do. Mammy, you never moon. Oh, quite no mabo, and what the general would the You buy the Jadabe. Oh, you buy the Jadabe. You buy the Jadabe. Now, I don't have any say. No, it's a number of fool could time as I'm landing the cow chow. Kawina and Kemma. I know I'm a child. Thank I would try your mamma with some walking. So, na my sister in Sherry. or Sherry. Mamma and so sabi or Babylon one to one or no Sherry. Eh, and some more ho. And you cook Rawaya, Puak. I wish you 4 years by Kenjan, alkaline drinking water. Me pacho, in Sukroje, Young Concord GB. or Sister Alkaline when you pay you must say, a dear Paba Chodi, Concord GB. and yet the away Wow. So did the amount of real your Brema UGC, Tafuni Road about to Quantano Soa, or more than so do swimming swash. So for my won't be brave. 0241449191. Give us P capsules. Coco GB. Dr. Solomon Quebi. A bed bow. So Bema. Why a mere? Concord GB. And Sawatsia Gube. Nina be free ho. Give us co capsules. The two co quasi a free ho. Nafe. Give us a bar mixture. To marry and a typhoid. Give us GC mixture in a capsule. To Namusaya Dibia. See, Udumubomo, a Buama at San Bantem. Nina be free. 0543222470. Daudwana. Dokute wo ya de se. Dia won tumi nsa. Eye jimi. Na adwaman. Anu de won sa. Ya kan nyina da. Otu ase. Wonu 360. Na de wontement ni twitwi. Ya woje so krapa. E ho ne wo. 0241244012. Na eno so MWOW 3P garlic mixture. Eye 3P. Eye toa. Ehwe pai. Itini akoko. Kono kwa GB. Kasi amroso. Eye 3P. Teshewa. Eye 3P. Sanu na yo titi. Ko GB. Ofra yekutu. 3P be boa. Me pa cha ofra 10248 928824. Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital. Yem ko hon ko ja ya le hwe. Herbal mixture. Omo no. Ye male vitality. E ho be ye kama. Ema be ye chain. Ama ugina so. Bibia. E be gidi. Ye ka kron de agira brante wi pebi man. Na aboa no. Be to no bi ada. Kono kwa GB. 0246727677. Bibini Toma Plus. Eye o se dro papa. O satanfo. Kokwa GB. Bibini. Ebetu ase. O de ne ye obo ano. Ama ho ato. Oyem. Kwaje o de. Wachi. Ebe boa. Ediani tomu a. Na ye wo ya. Frɛ wɔnom 0541337810. Exodus. Kokwa GB. Yɛne yɛde dandelion capsules. Eye dro. Moringa. Eye kama. Ɛde aba. Eye pressure. Diabetes ne pressure. Ebetu ase. Tontoane mienu. Na kabo mu. Baako bia mienu. Oh. Emprensa dako. Yade ni nyina. Ebe dwane. Wapro yade na atu agu. 0544447033. Leicester Ghana. Amuase o amuase. Yankasepa. Ye kase yas. Ye extra long. Kokwa GB. Heavy flow. Enkoda no. Ekusu. Pinty liners. Dibi mo obia. 24-hour protection. Esoso niemem. 0302235295. Echanfo bana. Ose haban kasa wote. Kasemu yade. Obeti haban atoso ama ho ato. Ni nyina da. Obetwetwe. Obehwew. Ama ni nyina ko yefunwi. Ama ni nyina afiri ho. 0244988004. Gentleman Dental Clinic. Ye kwa hwe ye sen. O halitosis. Ye nyina mfi ni nkyere ho. Ube scale. Ube polish. Polishing. Ube fele. Ube fele. Ni nyina da. Obe ni nyina ama. Ama na ikama. Papa Junction total full station. 0559139582. Midima for sa weni amawo. Dr. Time da so. Oso amoya de so a. Na nkyere se wonsa. Aba sa. Otene pampan. Obuya kwa agogo. Obetwa bre. Ahomfa ya de koda. Atu ya de so. 0244774282. Edutwumwa. Ose madansie ni. Edutwumwa anya wadansie ni. Enu yedusa. Adusa yo. Me pacha wo se edutwumwa bi test. Mami. Ayamuti. Obaya che. Oye. Enidane. Ko. Edutwumwa malamis. Ebetu malaria ne typhoid ni nyina. No wa bra. Kokwa GB. Edutwumwa tonic. Ebe mo wa hyehye. Mankapo. Ebe ma be ma ginam. 0208 161
800 abusuafo asɛm a yɛdi ni nei yɛdi asɛm dididi na asɛm wo so yɛ asɛm o asɛm wo so yɛ asɛm papa ti oba pa se asɛm a wuku ka yenye ndɛn ɛde yenye ndɛn because me de me hu de menka yenye ndɛn ɛde ne bɛma katachie ɛsɔre ba bɛtra national television so abeto na se ɛne ne yiri ni mpon so omoda kete so kwan ya na omafa so omoda kete ne so no ɛnhyia ni munyam ɛde ne bɛma na yesa won hu hwe sɛ bi wuku wonu wi o ma ne so wonu monsa ba cha David ti ɛde ne bɛma na yesa aso menim die nti kora o patch den kora maami amde na ye maami de ye de na o so ne me da sama maami ode maye maami prekope maami wu ono atete mi a mama ko bedu mi fie se de na o so de asem we ebeto ne so sa bra wasemi ana da no sabe son wa fa ready ni bia na me fa ready maami me fa ready no kura sab na me kan ye mi mahu e na me kan na obad na woni oba nso te na mo na konwoma nso de abra senye ne maame kwa na yemusu aso obeti esi abonti maame busia se na me bo na magya na se me wale na me mo ekura na ye de na me mo oba ya o se no obo no wagya ya na ba cha se me hu ne ne de sikasem no sikasem ne nkoyie na mpamusu ne nkoyie uhu me ne wa na ne wale hu wona me no me ne wa na ne wale asa me hu se wo de ka asase na me hu se na se na etia aka mama me wale wo ka woni ni hia ya ansa ka woni ni hia ya ansa kama me wale no kula kama fa we anto me hu so ayi hu ye nso so a wo begya no se wo so wo hu na se wo mpa enye wo maame na wo so ne ko yesa eno se gya be ma akura se maka me nwie ne wo gya to no se ba wo ba abra ne kura ne sen ne kura ne se me awale ndie wo mata se wo nwale me ba no wona ne hu ya me yare agba kura no to woni ni kuru no ko mbe fa so a oni ni kuru se no e na mama no mi ne ya me wo wale ama me awale ama me se no wo se maame oso maame anso ase ne ba wo ntie no so e bende maame no ne ye hwe nanim na bibi ne si ne kwai fele ni aniwo ontumi me enu mehia ontumi ma ba de bia ne ye fele bia se me firi akwa wo na maame oba maame enye no no wo de obetumi ne waye de mu ye no man pa so de mi aya no nti na ontumi nti ne wo firi maame ne ho no se maame me ka so wo firi fie ho no me kwa na me ka so se wo akopɛ ba bia wo tena wo pe na nka ha so na me ntua kama maame no nkote o si da bi se maame wo de mayam ba ple ko pen so de me so mi ntimi awale ase na wo enye se wo di agro wo ba bi obi Evans me pa cho papa me pa cho me hwe my papa bra na Evans ko trentre ho na yenko yenim na me de asem ne kura no aboro me so na botre na ne ken so ntrase Evans asem e da hoi tonte ho Obapa medase ene akonya ode ama ye wonso kabi so obapa no kwasem yenu aba na ode BBC yenka no kremfa nkyere no ohwe ne nkasa yemu a yenu aba ma ne ntime nsore prekope so ode asem enti se beto onene maame so sebi obi a wawo ne bampotimi ye ne saa na enye wo a maame a wafa watetew se wate ase obapa se de okay se o se ma ne nkotena ba bi kura o se da wa akopedan obehan ama no saa na se bibi wo ho tie nuaba no se te saa wonyan na emoa no bible akakura se so do nkobata ukuna maame ne papa mo wo other side what you say the nyanse woni be ko mo ba wade de e ma third person bi mbam ti won hwe niema yi yeside nuaba no won hwe niema yi pa me mu ne so de BBC e wo se wo ka no kura no se no kura bi wo ba bi no kura bi se ba bi oba pa no kura bi se ba bi aye nuaba ne de sie ti mesere no etisa wonyan na emoa no yo bedas Nick yo hini ni medase pa ayame dese ene ayame de pa se ene maba na asemi mabe pies na minim se strongest for okra ba ha no na case we be because all this shares our Wednesday but unfortunately o mind me ama na me busa ma me ne se wo si ukunu ebe me size na watch mic ya na ana enuru numpo
Any mammy, the assembly BC, Bia name Runu now or Kayan, Bia no this year, because the Bia you who said Dr. Muzu correct me by have a year, you be say, why a wife says a bearman carpena, the young carpet who Dr. Muzu, no abuamu in Rufum, send a bear size now open, and car. Would the abuo could say be a size in a pet, Dr. Muzu, Mr. Remy Kunumami. By sending a wusky kind dear. Said the mini abe makan it me who said would in yama be seen and send me so me busa who couldn't pass air pen a wadi ye maybe your person who to free oh mammy to free few still oh mammy that's what you want me busa say so they say so my mini war not 77 yamin fasama who are in the bakwana wouldn't mean on cosa our ear yet once the beer can mature no to be follow your mammy nipa me no wale no correct we free baby ba edin it there ba we free baby din there ba ni abehiem no bia atene ye ho so ahu enti ebesere se eniema bi wo ho enkoye enti so maame sa asem we de akwaye se besia ha han na ni se paniko na tase ne banyan se sa pepepe sa asem ensem bi wo baabi ko be ma hu na utimi so ye strong na be ka se ne be ma so mike yi nka eswade ya ne nka ye beboa no ama ye hu but wo se ebia enruwi na chese bibi wo ho ana masa betimi ayi ame ahwe wonti there be patch on there wonyi ni enti so for mame asem we dey bibi wo wa e wo mu a wo se ye hwani eka because mame no enu nti kura na awon sa aware for bible kura ka se obema beja ne na ho no wode no akodom ne kunu de nti na wo ala se wo mame mame tena fie some mame ni ba nick woni ba won tena no ba bi na aware for so ntro mu ba bi na aware no nkoso because wo aware wo di amenatwem aduru baso ma baso nko na ware na bibi bia anye kama ti bibi wo mtie wose wo hwe mu yie mate me is a champion so no me dance so mami e bia se ya yeti so be se woni cha kan pre asem bia wo kan bia no se ya dwuma mu se ya sorry ba bia jina binti na kan pre no ya won sha ababa ya asema ya waka I put it to her say that wa put back commercial now I say I'm chop and watch look any after someone was been made for some mama me can you somebody me say after someone been made for so many for about 3 years and 3 years somebody one day cry 365 times me and say ade and what me at town and nanche e wiase mo ya enfese we esuni na su eni sebe obi nya wo ba wo ba fa ne se de ben ya esi pai yanka twi wa say esi pai enu ntini se ma me person wo di bibi ye girl ya won nwiri mienu nwiri miensa obetumi de aye no consistently papa iba ha say na no wasa betra say ene asem kro no ya wo kan wa no wo kan won sesaye na se be ma tenten gram se se be onyimi yo na nka wo ba betra fidike se we say so agirigire no aba be tia say ya wo kasa hwe nanim eto e concept seriousness be na ewo nimu nanim nya che se wonye serious e wa sema ya wo kan no ese me ma meta na me prapra mani wo me ka na no pe bia fa say wo fa me ko and I'll come to answer e bia mu to so no wo share comment ya ne ma me ma ya ma papa wo say sebe se ne be me ni won ma e di be ntia ma me ko gira project ka say wo di me ba no dodo e tie fo fa chame wo di me ba no do wo pra me ba no na no kwa nso no ma me no say repeat ye e say sanity dia ene wonya nem ni ba ni so no wonye de onkonko so no wotimi anya de bibi ni won man ka wo say na ka baba ene mani abrepa na sam so e ya me ya e wo abrante we say FM na me pese baba yi atia se ene me bi ho no ma ya wodi esie no hwe ne ye awade we say egu na so ko bi ko ontin ware bi hwan ya ababa no me se wa ade bi ho no ma ya wodi esie nti hwe ne ye enti sawade ne gu kro no ko ba bi kro pa ontin ware bi because spiritually no ma me no wa wane no let us put it to her some ma me no wa wane no ye de ye nyini ye body ho adoso ne aka nyina ye nyakopon me da ase enu ntine me transfer ye ntwantro ye me transfer ye katakata ne maso ade ye no kura se ye ka e me obi ahu se ade na nya ye je ye ne ye jai meni so kura po atete ade ye wo bible mo ye yankopon achi ade presby
Uko presby. Obe tell say, twa ntro, kan ensemu. So for me, what was say? Enya me nwanwa kra o, media to Frank, enya me nwanwa. Say what just one more up for me. Ya trase, ene ya bukata, ene ya ka, ene ya nwini. Oda shina no maame no bibia nsi no kwan wonti ma ha say. And I'm saying, "Come say, come near me, come back to am to." Hey, aye, me find the World Cup. I go show the film, find the World Cup. Do fear before. Yeah, find the World Cup because at some yeah, so for me, I have many. I have proud. What I say? For sending maybe a course we are seeing. I say yeah, say your mama near Nantiano. I didn't know me so brag and I must say, "Will be you know, you this aboneno." What I say? Young man, this aboneno, and so for me. The person trust. I said, "Nanny say, I will show you what trust." Abushano kwa trase na ba bia omo dia asem ni besia no abrante we say se ne ma esi kro no won trase no nwene no hu se awade we say no otwe ne mutane bete ye pe krampa awade no enye yie enti won tum ne ka se ne Joseph tum ne ka no ya wo jai Potiphar ye no hono no won fra awade no ho because awade no amwa no se bio bema ho hono no se ti say yo say ye kuti bom wo ba you to show me that said when you atenka. How many are dear Papa Soja and everlasting? Bama for everlasting say. I do across the sofa from a bonia. Obey your baby, your crump, and one who cross away, bonia. And anything I make us say, oh, ra, Fadri, Sabio, we are Bama and Artion. Nana Brampa. My lady. Hey, is a jump on an Indian Tatanisu. As I'm nay. I should have Papa. My lady, and some say no at SC. But do one MP and say say no, SC no. As some to a branty at SC, send soon be rawa diem coseno. A idea a boo, and yet ne and any baby bears idea way. Ah, Pique crabbing to a pen. Pique nasi rawa diem man nay, Pique our dear Guya and never feel over water for fro. A G man are so for movie ye. Mammy, near Cassam no credit. And ye may cosono. One out pay, and one must add you with Cosso. Come to an pen, our master on the con. Dear Kuan Bessie, who bet me a cousin, fear me and son, only be me were no naba who cram one in ye that. Ye ne who bet you the case so, ever case, Sabia Bruce 7 and the Cotia Kete. A dear now say him Guasse, and our person be good and answer say. Share, I dear you honor a seer, ye can be fine dance here. Tia dear catcher on the neno. Papa never told so I wouldn't mamma the damn passo. A question no. And I mean to be man committee man and corner. Yen too soon before. Sabia Bruce Sabia Yado, or Bawaria, Nantressa Fanny Fear ye quite. And Fanny Fear ye quite. Monu mom cran Mario, Nanny any boom. Now 2 o'clock trefio, Sanoa Ketuan over and cried and canonco. Now so bet to a fair crassy, about did Diabosso and a Fiabosso dear, and so for Mutia Baby ye, Namun too mofo. So te crass now bedin and Sabia Cordia, Nequasuano. Na sa was a sound near ma, I bet it dying, I bet ye Calfio, na papa no back or met 2 cities, and no about 5 cities. Debbie, Tenassi, Busumi be no mamma no cacra ye, and tia cannot crash in your banner, and somehow tia Kenyanano, and Faquem. Nyan Sabianim. Why ye? My lady, I deal with one more, remember baby frame me free, a year a UK. My lady, me dear Sabia Wotie. What say what before baby or Ghana ha? Set TikTok no she ano. Ano so by ma supi. And what my before free ha? What didn't do UK or some ya fan soldier? Afa be banet at in Swetia. Tese or fair say ye ni sika or the before free Ghana mreno. Emano. Supi na be bana nyantum amo ma nyentino or jinisika. Enti sanya ma we koso so for ni bi eni nipa bi yes anya no. Enti ye tufo. So free so awade no pa. Mama me ne nko. Papa nko pewo. Me tie ne nkom a ewu mom na so mpanintia una so mpanintia on de nko pewo enti so free so po wade ya enne ye mama me sesa ne manko mani sesa ne manko akurase sabi so na otete o sabi yin so na ye den he sadia me nua ba ko bisa ho no o si se wo ma me awu a ane ye kosie no a sa me no be kom no ye de wo sha daka ne ntia ka be kwa na wo se dabi eti die ne sikwai se ma me ne be kwa akurase na busumi bia wa mane no anana sabia no abafie no abahwe ne nkola ne papa yi se de mu si te no sako se odi se ti awade ase na papa yi je sunsuran unya awade abia mo ene be me bia ne ho a opeso ba ko ma eduru ebro de target owo
ene sika samodin awon target malady ebia na papa e wono 1 million bosome ebia na 1 million uma mi beka wi eko 2 million malady bia na adwuma kra so nye eti 2 million no wonya kra no ofo so no ho de mama wu ntam na bi no pressure na da no so odanya ni anopa na tare gu no ko ho kiri no okọ ontwitwi ni simple okọ pressure ba fie enti ebetu mani before sesa ne ma we ebibia na de yanso mu wuram ne de mu wuram no emwa mama ismo keka malady enye ne kwa no onka sem papa bi ne enka bi nkyere no ye ka bi ma no ade ne de waye chopa no so ogina fidi kase so no opa abrante no na abrante no ye free na kuma mu eye finance obe ware a ye sesi awade no mo ware ye dem ha ye mu awade but ade a wo ye de wana wo bokọ ato ma papa nako na no oka ne ba ho asem so maami dware na no de ne sesi ne ba bi maami ye nka no kranchiro etu ba so chese wukurin omo wa maniada se ne ba ne se na wo maami ye no omo wa maniada oh me ye nya sa ne ma no wa ba so oba be bon so se be di wawu maladi ne ma bi se na ba ye kan ho wonim ba bia papa di ne ba no da che kwa kodu du o se no o se da che no anu o se ne se sie se brand che ti sei wo betimi dia susu ne se se ne kwati nya adwuma ana ne kwati swa obema o se usu no o si atopanya o ma mi gira kire anabuai no okuno eno be gira meka se ne kwati aketu abi ye ka no kwati ni pa ma me se sanwadwene no se sanwadwene te za wunyini ko wanim abrantie no o ye ho kure benyaw ne ye nko pedro mfanya ne ba no o ma mi nyintum so one wo ye na wa ye ne ba ni so bi ne nko pedro ma akra na ne ho nto no se se akra ko fa ya de aba fie o ma mi so tuo no toto ayampe a se han o di no dodo na nka menya ne dai wanti bi da no wanti so ma mi gitum eye na wo ba wo be defend o ma mi ye ka no kra kire wo se sa wo suban malady enipa bi malady nya twa na me asem bi wo hono mu a enipa bi ye wo se ye ka no kra kire wo mu awufo ni bi ye ne ma bi etan eniwu o wale asem no allegedly oh malady media me sim me ka no kra kire no me ka no kra papa mi fra ko to ba ko yi omra no evidence malady papa yi wo ya kola papa yi wo te wo ya kola sebi papa we wo obi na nya fira santo so achicha dem sanke ka su ba su che papa na aka o kopie so na o kopie so enye san ko betwa papa yi to ya kola tu me twa na sini pa ne to amade aba ba oh malady se na ka me na microphone ka metwa malady papa onya kra ya ka ko to asema sansensem bi sei no mdi hurahuna o di semfu na gira na me do ba kokok ana me sama ko kira so se ko ayi o di fo ya be ko hwede wo haba kokok to chi ya be ko china so enti nyama bi sei malady ya ka no krenche nipa na nsofo bi nyasa eniama hunu ne semfu a ebiti wo o mudi no se bi ka wade de o ba wale a wurawuram sa akopede malady 3 days bi dia me kwa so ano no bedi nansa metie mama ni niba malady wa fa sister edi wa atiti ni frinkura brem eti wan pam no malady abrantie me do nyame se abrantie ntimi nyasa se wan pam mama ni fri na brabom dabi eniema odi na ne ahunu anu osi sebe akura waka osi wanwe mama wo akura se awufri se ode kumase na ntimi hide akura ma so akura ka so be hide ma so ntimi akura se malady nkanya de afeni so mama wo akura se pa here na be time malady nya mo tire mama wodi wo wache we tu koma unsam ibi malady asema me pesa me kam me se mama ko wo akura se na nka bosome na papa ni na yiri wo makọ no makọ sra no matomo kakra gensia kakra eni anwa ne nke da koma no na de ebe de na nei wo be hemfimfin de won so ketremo etafre na yiri baby eya samfo ni semu no eya koso wi asema malady oba fefe me pa cho abusuafo me de ma shama o edi asem di on sama yedi because me ya me nwanwa me tie nyina mabomu bia me ye ka ye chef fridge me ni da o se me so ma kofia ko no na duane edi ya de sidi asem because asem no ya me nwanwa ya ti wa ya ti asem ukura wonsuro na wudi wa woda wo ho ben wodi enwi pepo aba otire me pa cho adofo video ma woda enko nana ya grace oba ya ni o hwe me ba no mo amunim ya grace no ni wo fe papa woni ma de o ya gudie I am a master you no wo fe se
Yadne to Asodan. And yes, I'm get to Assemblies of God was Asodan. Grace congregation. 81 or down. Nana ya Grace. Boss baby. Ah, my lady. ah. Na obaya. Aduane bi Say who so beji aka. Aduane bi de bi ni ba bi e wo. Mami ka na proud. My lady. Ene ya di na woda. Mi se wo so ntia ya mi asa ma 100 ye. Mi so wo so nshira. Ombe. Ozo sisha. Oh, na nyame ma ne kumpa. Amen. Ya so hu za na ne de kakra o nti ya makro. Onye. Wo ba pesika pa. Na wonu sika. So ni ma de e fenti. And now ya wudi wa wo de sompa. Adwuma efo nyina wo ma me me ka ho. Ye se onyame hyira. Amen. Se de wo pa adwuma no. Onyame ma nkonko woni. Amen. Yo ayi say PK say ba na ju 12 abra no do be pi. Yanko enima. Yanko. Weye Alexander Kwame Ando Sompa Nkransa ye drive time host Papa Toast ne bani ene wodi na woda ye sre wo so nhira ene nkwatente ahodi wo mpa enso edema ye bai se onyame emane enkonko nanim ai Nana ma Korea oye Sompa Nkomo fan kese pa o ini sons and daughters Nana ma Jemai ni din no tun se santini abaya pa o South Korea ne Nana man su di na woda ye yi apa ye bom paye se onyame ma na koma so ade mrem no kokko am pai bo bi a wo bo no ahwiei wo ma me wo hini ni mi yi apa ye se onyame ma ne mrem ebebem amoni je nso awie o paye e oda ka se amen amen ena ye papa Mr Bright Kumba no ye producer e wo morning show say wo Sompa Nkran no se na dan for pa belated birthday enkoma ye maame Phyllis amwakwa Jemai nana ya ono na ye panipa oda Nanny's boutique Spinches Nkran ano na ano no odi na woda nti ye yi apaye enso de maye maame se onyame enhira no ye papa Kumba Bright o se odi na woda o se wo suru nhira nso e de ema ye maame papa erade na nyankopon sha ya me pa to twetsa Mr Kumba why onyame nhira now in the fan club UK yani Destiny Ladies ye ko both party August 2nd enti enya sam ketwa UK ho adofo nyina eye all white dress code no ye all white ena ye de ye oba no so ne to abokama maybe omoto aye doa sa na brampa yo mu ye jantrafo Enya sem ketwa e ma na omoto aye doa abonkuku ano jantra ko tie bi yesu enu na mo oye pataba se wasim eti both party Becky Auntie Becky ene Mikay wo pese uto tikita bomodian so be free Mikay e wo line we say eso wo be free Mikay e wo line we say so na waji ticket pacho UK number no we no so atiato no 7961 752555 7961 752555 all white and ye dey call both party or any fan club UK phone na me chow titru and me papa Kofi Bokri Ado anyone more can ye Rama Bruni Mampo Kria any Mama Esther ni lady untumi nom nyame hramu sada and Amsterdam fonso Ma Rose sister Kria Patricia any adofo ayamo Belgium for yada mo ase papa say ye ti bi wa Canada sister free me aminua ene me sister Josephine omoto ohini ni fan club wo Canada na nyame ya doma ye beba ho nyame ya dom na dom de dom ye ya kian ne kin me ba Canada nti rade enka mo papa ye be peja ya sama etoso mi no ena eno so komfo ya asem ke mama komfo no aba na metrase
Case Abraham Pabadon we asan wako. Number 2. Walk on fire. Atiatum onu no oye respondents, complainants. Yenu aba no. One fa a compression tiama. Hey IBJ dey fucking produce. Complainants yenu aba akua free. God. Okay, God. Yeah. And Enye. You be see my one says. You do we abro nkuru. Say ibra for conform be transina. Ema ayini enwem nfe ankoyi. Ai. Abusuya asem nti ato nsa frɛ nana bi oba beboa ye because conform ya onema a wo ye no ogu nana no animu ase. Achem dan atega abofo apietu piao. Didi yo eye yenya ye nana sekumba wabaha na no te asem no se aniwu sebi nana no mamamre wo ho akom fritete na wo mo so eye o madwuma nti wo mo ma enkate ba ko memefrem e me haya dwen ti mo me hwe video no e ma ye de di kan nana me mo akwa aba pa jo net sen so buru he ma na ho so e me so me ho ye yo ye da se wie waje bre se won transema ya wo megumani mu ase to beba na wa be kire ne me ma kire e ya ho aho pa na na nyankopon hira wai o hira mo so yo akaka kra bi se me de wakwa sore se nka ba me yakọ me fi asore na be kom yo wo fra sore na be kom me ma me kura kan place the bible e wo dia kwanta ti mo so na ye president na me papa ye Pentecost e da but no say kuta boso ntini ye friend Mr. Okomfu we ya to know obi eki na sakumba bi eki o ko dua nkwanta baby a commercial bank e won fi on ye wo me nti saa omo a mfa nso omo tipe be 50 60s no na me papa kira ade na o saa ye Pentecost e da na o saa kuta boso nti ye won nsuo bo na ye fe na o confuse na asole ni nso okura boso no debi me ma me na nim man on se de bia maka cho se azan sofu bia na yiri ni secret ni am ropa bia na yiri ni je tie ni amen e boso na ye fie boso unse uko manhia anana otumfo mitia o otumfo adonte hene ni fa hene aku nya no se fie o na me firi tuba bo nwire ba man a wa hene na wo ho no oye me papa nua na me papa no ene no mpese obetena akunya no so nti me fan say bo nwire ba man hene ye papa na ye fie bosom bi wo ho emza me kasa TV bebre so ba me nkire mase ba bia ada ene first time ye fie bosom bi wo ho e kire be ye pe fe na kire nti obi oni bo nwire ba man bia nim say bosom bi wo ba man ahemfie ye fe na e kire ye me papa mo bosom okay nti bosom no me papa beto bosom no ye wo me papa to fie nim ene odi akonya na emom na omo na kote Pentecost odua nkwanta nti na ayese bosom kakra sa na asole kakra ye da dinan papa wo nsio bi odua nkwanta efre na okonfunsio ntumi nkoho nkosensio make adua nkwantafo afi no mbehu miye efre na okonfunsio nti papa na efre no Mr. Okonfu okay so no ko Pentecost no ko ye Pentecost eda kama pa me ya wo metu Pentecost so papa ti ase mpapa firim me ma chiri ba kra ye sofo akra okay ma chiri ba ye so na chese mu fi o de obo fa da de fa e Christopher na no so kakra ya me kakra eh Abraham susuai Malady enne ya ofra ye no chiro enne nana befie Malady nana befie ne ye ya grace mu ye video no ma ye why emfa kan menyimanyi nse na nye wa me de ne papa ubusum na na kam de bebo dua wo wachi mo fisade a wo de ayeme no eya wa ma me mu kura me ho abafin ana wa mu so asan gu hu fin na sa wo kan san we sa sha me say doctor so show mo ba na da unim so show mo ba ni wonom na me ba ya wa nya me mama na wo ba ye sa de na ni mi ni sa na me pesa o se me de wono me kasa sa de me ye wono na me se me de papa yi me ba wa so ne so na ne hu abomi o na ne ya me gina woni ba de me gire die me de we de ato me wo mabla bom no se no hu nya me hu biem
iti penyansa asem bi ne asem asem papa bi na ka Na ka kyerɛ me. kwasi asem na ojan fon so a ka kyerɛ se wo show mo bani o na wo show mo bani o asenya doctor no onye me aha ana me kan senti fi ho no ma me friend na on fa ko na kura na kyese ya mo me tie ba bia ne enu ano no ade me pa chewo e mabawa unsu ade bi bebre nti said again ka kyerɛ me say man we ni de we good or the ma obo nkrofo me nkrofo tu kwan wo bi ebu ni kwase a oye ni nti no me di ani bre ne ene den ene ko ye said me ko so ahema mu no na me nim se esim se na be ko akoto no wa hyehyɛ adwuma no odi adi no ei me pa cho abi je nka ba bi interview ya wo e se dia na apese e bo papa nti se no they say dem mo ye mo ne se konfo no na topa no obu ye no na ba no me no hu do de be ye ontimi nya akola no emo me nko ame so dabi o de agent na feska na on fa no ni na mmom ono ne de ontimi mfa ne hu ni saa ma ne nya yie nya sa me de ni picture ba ba to tv so mo bi ehun abi je mo nya na mo frɛ ne ma ye wai we no ye frɛ ne ma ye na asɛm se die ano ode na na brampa malady wa fɛle o oh wono ka awalesem oni man kan hwe yan ka pekora ho asɛm na kyese wa hyehyɛ adwuma no odi adi no wo so bi obebe bia saa na ode ye no ansa na asɛm wo bɛka waka ei abusuafo asɛm ni ejese na ye bɛkɔ ahoma ne so na ene komfo yawo ya sentie no fan na de oka so oda so gina ba bia wo gina sa baba wa no asɛm no okan no onu de wa hunu na nanom na ye saa na fe ya ma na nasa kumba nso abam abababo piwak simedu arampa ma piwak betrase na yenwie na ye beba ntantem na ya la no dem na fe ehunu de sese ye na ne de ya badwuma baba na nso ya badwuma abadwuma to akenko simedu ba fe me dase yo yamatiefo nyina aha emo bibia akwaba de ba Sompa TV so na fe Sompa FM ene wukuada eda sonko nyankopon wode adomeni omienu abre bi cho se wukuada dru sei na dwumadie yi koso na mo metina sei na yama eno amedi nkomo simedu pa na eseda no enye wukuada medofo mebusa se ompo no emutesen megidi se wate mesu ofie se nyankopon adom ohoye 3p garlic mixture edro waso ba ko a kurum ha enipa nyina agi atum se edro no eye enu nti agi abasobode a ano odin papa nti ebeka cho se eye anumaduro a award edaso specially made for you 3p garlic mixture on se every se Sompa TV eba ye no mo na anante saa se aduro ne nya enke apam ye da because yes enya sem ketwa ye das mo me ye das salute ya jos papa kura ye das pa so se mo mi aboya baso ye di ba bia enti se betena se ye ka aduro we ho asem de akyerewa medofo ti na so pema me wate esan se edupa na eton ho se me kasa me jai kasa na yemie phone lines ntum na nipa mfra eni adanse fa 3p garlic mixture ho a enen ka me kasa biem course ne beba ma ebeje wonsem yentum futuro nwani enne entade efa doso enu nti wan hwe yi a onhu de ye papa no pe 3p nenom fa bi si wo office o lokamu fa bi si wo kamu fa bi si fie nenom na emwao ene ye kasa de fa asiche yade ho simedu pe me nche kra je number no na efre doctor sisi a ebia last week we anya number no frɛ ni nkomo number no eye 0248 92 8824 0248 92 8824 aya na mpempi no ebi modwen yo mo se esichire sugar ene de esichire yade ba because ye no esichire yade me pato ente sa scientifically prove bi amai yenso piwak natural
yɛhwehwɛ mu no yɛnya proof no enti yɛntumi nka nkyɛw sɛ asikyire ɛna de asikyire yade ɛba na mmom ɛyɛ yankasa nnuane a yɛdi kɔ nipadua no mu no ɛna timi ma yɛnya diabetes anaasɛ asikyire yade mekyerɛ wo mu deɛ ntene sɛ ɔdoma nkoma na nyankopɔn ɛbɔ nneɛma ba asase yi so no aduane yɛbɛdi akɔ nipadua no mu no ebia sugar wom deɛ bɛmu wɔhunu sɛ aduane bi a yɛdi sugar wom no sɛ wonu abankye na de bɛ ofufuo a ɛyɛ aka abankye no hwɛ wɔn sɛ yana ɛɛde paa sugar wom ɛyɛ abɔɔdeɛ wudi a ɛyɛ aka hwɛ ɛyɛ kɔkɔɔ kora sugar na ɛkyerɛ wo no enuaba a yɛdie ɛno kora deɛ yi ne ho paa ahwedeɛ amango kwadu ankaa abrɔbɛ wei kyerɛ sɛ nipadua na ankasa no yɛhia asikyire na emom sɛ boro so a ɛna aborɔfo no ka kyerɛ yɛ no sɛ too much of everything is bad enti bibia mmoro so ɛyɛ bɔne enti na wiase adeɛ bia no ɛboro so bebree na ɛkɔfa ɔhaw de abrɛw wodidi kora na me bebrebe a wontimi kora nna enti 3p garlic mixture yɛka aduru a ɛnɛ etu diabetes ase a ɛyɛ 3p aduane bi a obedi bia sugar wom ɛkɔ nipadua no mu kɔma wo energy ahoɔdenneɛ wobɛtumi akoto wobɛsɔre wobɛpagya wo nsa wobɛkoa wo nsa ne nyina yɛ energy sɛ woanya saa adeɛ no a wontumi nyɛ hwee ɛntina sɛ enipa wonni di ya wotumi sɛ woyɛ fasting po a adeɛ kye a na wonni di ya wotumi sɛ yes wayɛ weak ane because energy na ɛwɔ sɛ wonya firi aduane mu no wondi di nti energy no ɛmae ɛna sɛ emogya nso no nipadua no mu a wobɛkɔ fam wahoɔden so bɛte emogya no so boa wo ma wonya energy enti ɛyɛ bibi na ɛkɔka bibi ho na aboa ma wo energy level ɛwɔ nipadua no mu no akɔ soro aduane a wodi bia no sugar wom enti sɛ aduane kɔ nipadua no mu a na emu sugar no atwetwe ne nyinaa atwetwe na akogu mogya no mu ɛno aduru hɔ a ɛnyɛ sugar bi yɛfrɛ no glucose ekogu mogya no mu a eni kwa sɛ glucose ne taa faako ɛwɔ sɛ nipadua no baabia enya bie ɛnna sɛ nipadua no baabia enya bi na glucose no ɛkɔtae wo blood no mu nko a wobɛkɔ hospital doctor bɛka kyerɛ sɛ wonya asikyire yadeɛ because glucose content no a ɛwɔ mogya no mu no aboro so ɛwɔ sɛ bi kɔ nipadua no baabia deɛ ɛbɛyɛ adwuma no ama wo glucose no ebi akɔ nipadua no baabia no yɛfrɛ no pancreas ɛwɔ nipadua no mu ɛno na ɛbɛpu nsuo bi yɛfrɛ no sɛ insulin na ɛba mogya no mu abɛtwi glucose no akyɛ ama nipadua no nyinaa ɛde sɛ pancreas na ntumi anyɛ adwuma na ampu insulin no ama mogya no mu amatwi glucose no ankyɛ ama nipadua no a na glucose ne taa faako ontumi nyɛ hwee mesrɛw pɛ 3p garlic mixture nom na mmoa ma nipadua no deɛ yɛmfa yɛne nhu no a ɛwɔ inside no entumi nyɛ adwuma yie pancreas na mpu insulin no a wobɛnya diabetes type 1 and type 2 deɛ ɛde wobɛkɔ sisi a enti na wohia 3p ɛbɔma pancreas no ɛpo insulin ne kama because sɛ ɛyɛ ntini mu adwuma no na ɛma mogya no so ayɛ adwuma kama ɛwɔ nipadua no mu 3p garlic mixture medafo wɔn mo anya diabetes anu maduro yi bi a wɔn ho atɔ wɔn no yɛbɔ register yɛbɛbobɔ free some runabout atwa mu asante mampɔn yɛnwie pɛ 3p no medafo na ɛbɛboa wo papa wɔn sɛ diabetes nti ɛnɛ insulin paneɛ no yɛyɛ no artificial because one kasa woni pedua no untimi produce insulin it just here the wow na akwakoye adwuma atwe glucose no artificially e de amaw ye pe natural de no na ma ye nkwatenten enti na wo hia 3p na aboaw medofo mede me nko twetwe no AC no se wonya diabetes a ekomode won tentem ehon sankyere ni bi no wonya diabetes a ensu komode won tentem wonya diabetes a wo ya de kakra bi a na wabre wonya diabetes a onase taatai wonya diabetes a tima o mema yokofom wonya diabetes a ade atwa mogya ne ntwa ada ekuro tu a enwu ada nom 3p garlic mixture nenyi saade no emfiri ho sebi ensa no bebrebe yente so anadwudidie yente so exercise yenye bi enam wie bebrebe yente so na emmoa na yemfa 3p entato se na be ya yeni pedua no ebesipi esita kuma se bowra kwalena keba dani heba kriske heba obenya 3p garlic mixture ho fonko abet sam takrade AA mensa
Koforidia a Gabson Pharmacy. Momoni Away Enterprise, Ewa, any cathedral in Dinsha anymore. Wafa Quadjo Heba, Tamale, baby a electromat no one. Unti Bibia Sia, Francis Sia, Nin Nkomo. Now Bunny is 0248 92 8824 0248 92 8824. Esiche yadie die kurom ha edro ba kope eno ane 3p garlic mixture. Baby to na enom ebeboa. Nyame boa da sene ye no be say de hia. Nyame adom ne ho ye pa wo bi. There are say 3p no ebusuan chemfa efie bie hia bi. Na wanom oba wa ye kese musumi bayi. Owi wa ye cute e ka so wa wunyini. Ne hu say twa ko ni baby. So anu num 3p ni bi ankasa na eni me nyina hihye yi e de ama no me pa cho sister sanitary pad and also e bo adwuma e de my papa yen ko gibi my ma o mu ko sukua e beboa e so niemem na eniema atumi agirigina gibi e de aboa yen papa ti bomoden se wonso beko na ba koje wodie na aboa wo o se o de ahyemu edu akesipa na nkola nkuma afe no mu chi kono kwaje wo de mo Dahlia product for ni na de aba me pa cho so kra 500 cedis a ubinya bi be 2 Dahlia na bi na koton ubinya mfaso bebre poku trading na ubenya bi se wo de ho anhye bi poku trading ho de ho anhye ameho 0548005570 Katima Herbal Center papa yi wo nuro me pa cho Katima ena every enemu sayade die obetu ase afri prostate fibroid ni nyina be ko ye wo abuakwa ye be methodist asore fo ni kire mu ne kono won hwew o ya de se 7 Ejako door to door shipping company Ejako mo amuchiro yenso anu wodene Ejako door to door shipping center ye wo UK ane upeso de niema bia ba Ghana obeye ne kama pa e de amount o se barrier ba ko 80 pound and na box on so 60 pound per omo 30 first Wallis Close Luton LU3 3RZ ipa jo baby a obi afre plus 44785 3607006 plus 44785 3607006 Meko School yemfa ye manko no mko suade St Andrews SHS eye suku papa yemfa ye manko 1 to 3 02446969 o may baby school no bi tabita kume ya sabia sonko o de bibidroni abrofudro ene sayade ye wo ahojo da ban sindi nyina be dwane de be dwane kan ho 0260196219 Joycam Roofing Company Limited ye kwa kobo ye dan so oye woodworks ewie bo Saflock enframe fa yenko nenko bodan so omo boso omo nyunu eye kama Ahenso Brigade ye Ben Liberty asole no 0540125816 Oboy ba and Medical Research Center adwa to adomanu fifreto yemfi ani nchiri no hwew sansan tititi ni nyina da preka sepa de gun kwansa de gun su hie 0249761508 edusana ose madansi nie koko afifiriw ni nyina be firiko ebeti ato froka ni meti fonto kwa o fu ani chire ni nyina jo ho anyi ebeko edusama lamis ebetu malaria ne typhoid ni nyina na fe wodi one payment no atwitwi 0500 110 115 ibj yemfa yemo video ni ya mpa chawo asema na ni working mimi me do no for so many na day what asema ma fa ma so en so adai ni pese me di fie ka me nkunya na na bebi awokoda ya me na ma so en so na da na se edan papa na me ma ne dai ono woto ono no wada edan air condition wo mu da na da wase ya ne so na air condition wo mini dan me dem ma ho dan impedifo ba no mo besra me wo impedifo bi o South Africa no mo ya biade o mo ba no mo besra me be bia o mo da no me ma ne dai fanisi akonyo na aya e na ma ne dai na fe no kwa wa nya bi
Edia no ya manyade. Abaye di buti abwa. Abaye di buti mabwa na famu tibie. Swati ase. Senka sema no mutie ntu bi sa frɛ bi no makasa kama. Ene nkamo no mekasa ya sisi a mu produce na asemo ade be na ba. Debi na kaya nyode. Minye konfoketo akra na mo de ni asmani e wasa bebi amotele mu hweyi tan tan kam kire mo se me kam ntinya no se me da mo ba mo me wo boa wo tumi nya hu apo challenge me ana se we me be me ma me bu na me se me bu for show ma we do ma ye so wo boa tumi nya hu because mo de kanya ke kan agina me mo tero show so mo se kan agina bra chere me me pa ma confirm ni so ba kwa wa kan no we nya kuma kura woni akuma wo no me chane madam chen me frena woni ko so mo de na no me kam chiro kam kuna me so say e bia me ni pie free office me say ka chire usuma ni say wona kuma nya me madam chen ma me ni so obusa Mama, me kasa bebe mama, na me kawa sempa. Bia ne se me ka kire se me konkuna so kwa me bu sa de now. Me nsoma. Na se me nsoma. Osman, you na entai bo kan bi na wa ye kesi. Na kesi ni so ko kwa ye kan ni me ma me se me bu so ba so. Me say, ma me ni so obusa wasem, madam. Ebusuafo, na anu de course ni nana. Wada wuruma. Owure ye ne kasei. Na wo ya koma dwuma no de yesei mo nhihye yemu no bibi saa ho because o kan ya ko si say oni aba no de oni ne da ya onu de wa hunu na nananom ne beye mami chia Sompa ahwefo ne atifo nyina na mi chia wo so ne obibia meka secret bi ene mpanufo bu bebe se akom ebeye sisi angefi anoche breso ye wosuma bi wo ho ye ta atuma asofo so ya ponche kura se bi wono obeda maka akomfo no die komfo a onim no won se bi akom no komfo e ba bi ekisi amaye ni ai maka na ese suma bi wo ho a ye wo suma bi wo ho ye ta atuma asofo pa e de koye adwuma na che se mu di ma nko a mo na obi da no na tina di foi why ni kosoro ha wo ye pa wa na mo ye skapa ba tina di foi di atia simu edi sebia ma tu nyina dra de wo kina no sebia so kwasampani wo chobe kokot kase nana on se de ntia yetu se suma na ma asofo no akomfo no binim se on se fa ne se memeti ai me no oba na dan ba kom mindi se me pie ama ba kun obi ani me se ekom de me abesan de akofie nti se minim se me ko ba bi e be no aduane asi me kam but ye wa konfo ndu ho mu nchire hwe konfo okuta sa esuman no o nchire hwe nti sa esuman no okotu ma so okotu suman ekuta me ma so fo a ho ntumi nkuta e be kunu kura because ma menya scenario nti of an studio ha obi atumi ba ha nti se aha ya sonda na ekotu suman a ye de ma ochi oba achi ma ochi emoa bi achichide preko ye woni ma ne ma esuman ni chi a so fo no ntumi mfa nya adwuma because e de oba bi chi ma oba ba so ni pia o nti ye de sa esuman no no pefin opefin mo na obi bu ni nsakura omfa ho enso no so yesuman yesuman a ye tatu enti se osofo ba ho so obaji suman a titiri konfo a onim adwuma pa sa yesuman na obetu nti osofo no unnim na fe watie si maso nti o starte ba ko mienu miensa afobon se ema re pe o nya na wo pe o mo ema no ne pe o nti ko ba so a wono oba na beda na osofo no kura no wadani dwamafo nti unse asofo bi eye masam na wo kan na ni bu afu ono ankasa nature na ohun ni se de oye no enye bone ohun se wafom onyi ntum se ne e oye no enye nti se okonfo bi kuta se suman na sebi ka fra suman ne ba na so a abere kire kura na mo a udi agro ne beda ena ema wa de bi me kasikitwe se ema sebi eko problem pe no ma adwen ayen kwala adwene oba bia ko problem ma menye scenario njiro so oba kunu ja no no pe be ma no pa na okokonfo na ka jen so ne beda ama ni kunu na do na oba bi beye ni wura be fi ne ho oba ye nti normally no ema bebre ne kwa abosomfie a na tu ema paade efo ebi oba abosomfie no oba chense bi apewe
na ono oba no generate ne ho se oni sika nti o pese ode ne nipadua no makomfo no omutumi ya sa nyina sa na ma na nkasa dodo ne ye nokure na meka no akomfo no bebire na abegye atom se ne meka no nokure ana akom no zo no adwuma na mo ka asem bi wa menu ya bi je ka asem se abrampa obi asuman wo ni fie no ye oboni bi wa wontimi ni enye nokure ayo oni mumu suman no dia tense suman no eba osu firi osu wi a wo ye nipa ana so obi ko tu suman o se suman ne fa nipa no nankopon bo nipa no obi a wo ni nipa su ma menye scenario je ya papa wote so ye soja ni a so opema okodi soja na ontumi nyae ma pe eno de kan e ni suman oya kromfo a ontumi nyae na mmom ono behwe adwuma na oye no na ode adwene ni nyansa ato ho ho na biti bebire no wo hwe ba bia wo no ani nipasu a wo ye no na wa wizu wa adwene wo se okay adwuma we ya me ye no ade we ma nkontru a ebe mi sei konfo no se ma kana se mo TV so me ne osofo bi nya se mo breku mi etwa osofo ndesu 2020 ni ma breku mo hemfu ni twa osofo ndesu me da ho no patutututu na Royal TV for frame se sakumba sori ebe gu fufuo so sa tom na Bishop Lumba ena omo se gu me so me na mi hu bi kura da na me asem mi face sa asem ni bi da enti na bibi ya me se me mfa na me didi o matama na bibi ya se na bibi ka che me se da bi osofo na akokana asem enti se me nya abotre na mi foro ne de na me de atem didi ekodi kan a obi nteme de no enti me ma sofo no kwan na wakane de ni nyina enti mrepam no edi be se 3 weeks TV bi afre me amese me nkasa enti me hwe ba bi asam ne kona na madam for presenter bi ka che na se wan kasa mo na o kasa no obi ehun ni se de o kan ye no kore enti me start se me kasa na sofo no yira be pem sa amri enti se obi do ba TV ana radio se bi ka fra ye wade bi okura na ebie kwan amawo baby a o hye ne kura on kasa TV so da na oba sa wanyem na enye problem ba onu pe so kire se on de one ne dai wa hu ebetimi abam sa nana ma me nkira de bi so okuta se suma ni bi de a obetumi akasa one ne dai wa hu e ba ne so a suma ne ba no so a ne ba no kro no beda akonfo se bi ka fra ope nipa yetirimo oden ya asofo adifo ne a akonfo me ka no kre na kire wo ope ba bi etu galamsey pa wo Ghana ha omunya wo mo ne nam site no mo hwehwe ya akonfo ne asofo mo ana mugum ye ne yetu galamsey me nkase ye gu site tu galamsey o ya bebuo yetu nipa ho galamsey sa na me am de mbesa me kire no okay asofo titiri wadifo mo ma akwankire malamfo mo ye bra meboa wo akonfo a omo mo ye bra meboa wo obemo akwankire obema odalation no ye dangerous because mamenye senalo nkire obi otumi se nyame abode ebo nyame abode bia no ni hu what you say enti okonfo de so kuta bosom papa untumi nkase suma ya ba so unu obi koda wa hu da bi ensi so say de wo kan anu bi no yuso a wo enti okuta se suma ni bi dia sabi ono obeda mo na wo ba ne nche na ono wo da no na ono na adom no ekosoro aha on say wa konfo bu okro mutumi na oba da omu nware no mawura sumandem bibi anga no suma na ekuta no na so kuta so obi a okuta bi a mosi ejeto gale mframa blekune minua bi ya konfo wo kumase ya obi de minua na abosoma bonudi amakum one na yere busum na konfo ni ntie ye minua na abosom omo de as obi de asem tu nipa no so ena nipa na de asem ne ba ho nti minua ni ti asem no na nka so ye abusa ansa but sane na asem ni follow no ena wo ko follow obi ena nipa na se me na mo de asem si atom so ade na nya no kure se sa de asa busum wo fi ampa busum ni nkumo ani nipa o mo kan nyina busum na kum nipa 3 o se aka 4 okum minua no da o mu di minua no 1 year December nim January pepepe na yere team am say last week no mo ye na yere so ayi afa na busuafo na ni abo mo so what you say enti we ya konfo a ye study say busum na ekuta no etiseka obetumi akun okay at a sport enti say obi miti anyame mpengu ana enpo nya nyame mpengu obi say madino na manyem na ye samafo krase ye pedodo ana obi nwo a oba wo konfo say boa no wo enti bi kura sa akura no ona da cha obedi wa ade we dey say visa fraud obi na agi ni ska so de ni betu kwan na nipa kron dis ka na dwane na obi di konfo ne wa dance e kire no echi oba ya boa no no na ko wie se mame no nkode ya akofa nsem abe
ɛna de ɔkɔyɛ ne yie ana anye ɛno anye yi ɛno na bɛyɛ ɔbaa ne ya ɛba nso akɔpie mu hwɛ ɔbaa ɔsɛ me deɛ me no na oh ɛno na bɛyɛ ɔbaa ne mesɛ me nua kɔmfɔ no sɛ ɛbi mu frɛ no mai ɛnyɛ sɛ yɛ ka guma na sɛ asɛm si me frɛ sɛ me pɛ sɛ me gye asɛm no na me ka ɔbaa no ba wanka sɛ wabu no afa so ebi a wakɔtwe ne mogya ɔso ne nada ɛna wone ne nyam sɛ ka me nko anka wobɛfrɛ producer na kasa sɛ die ne wɔ hɔ na mɔkɔyɛ die ne akora ne yɔba saa akora we na ɔpere ho no ebetumi aba sɛ saa akora ne bedi wa ade yo na sɛ kumba yɛnya kɔmfɔ yɛ ahoma ne so hello nana ma hai Awurade adom pacho ma ne so kakra ma yɛ ne nte nka na ano no wano no wɔ soro kyɛ ne hello me pacho ya na wama cho voice na kakra ma yi wada uroma emi se na ano akua firi edi asembe dai ye fra wo so keka bia se wo de wo ma ye hia emra wa so ye so na wunua baako abeje asem no se opese ye hweka na ye busa wo se ye sesum ya madwen na ano de esi no kwada dwene ho no sei na ekro wada uroma enye abije mumie mfa line for free mfa hade ne mfre ne arampa nana kabia nso tibio na kampesem ke yetie onu de wie ya na fe Nicholas mu nyina atete bi na fe bia ne no wanya dwen sakra na se obabu yedua nso aye gina ho ama ya gidua ho na afe yakoya nim yensem sisi my lady yes e kasa difo ni bitu suma no bebre yenyere ho ya wo mu ya so dai kama uwura mu a untimi na wani de wo hu bi obeje suma hwe my lady nsem e koso wi ase no enya asem ketwa na my lady na o ka asem bi se komfo ya misro komfo ya ye tie komfo ya wi hello mami me pa chao na no wada woro ma asem a ebobo hu no wunua bi age asem no komfo se kumba wo ha se opese yie koto yie eti ene no yesesum ya madwene still ya ugina baabi ya ugina se nya wo a na ye pese ko edi ani enu ti ne ye frɛ wi wada woro ma usom sen na me wakata o ba dia o pasama kuma to ye no bi ni hasa be down na so pie free won chen wo kwa o di sun na e ba nso o de sidi ni pie aso wo bi su sei ai mami asemo esi mpenfo bebre aframe ne makasa na abia me de sremo ani se ono mpenfo nyina wabejafo nyina me nyam kasatia mfa mfom so ncheme na me gitum kemi no oba no aye bibi wala na chesa se de wa hu se nya nananom na ne daaye mami na me kan na se de na de ase wa no aba fo ase de na hu nana yi wo TV so ase wa meloi adai enye se me hu nana no mo TV so nemu nana no mo sene me ene mpanimfo dodo na ene makasa ena de asama akuafiye de ba ya no so no entrobian e no kre sa woni nada me jimi mfum so nada sa da no sebi nana wonu wi ana ana no red ni bi wa ko ri na de wo ye na no na ya me sorry se magiatum because opanyini kesemia magidin na ye cement ma go abonten na eniwu nti na wo se me kan bibi na me so me di twa mo ne mo ma tnati din ni ntanimfo bebra kasa o se me banam di ato abrem eju oba no wa frɛ me di nyamdin for macho oba kwa free no wa frɛ no me nyam frɛ no ne mo me ne ntanimfo be kɔ na yedase yen fancy yo nana
Pia meda konfo na se. No say akonfo e asem no. Eh but bi o ti se wo ba mu no wa melo. Na bra ne ma o ye ndande no nya obabu yetu. Metie bi pa. But ye no mpenfo tu yefo a ye fa. Because on say me metie sisi e metumi ayekukuku but metumi anya ko obi a o ye de yala enipa na be kasa kire. On ti na me kan se mi kire ne se e bia na sa akora na ona na twe ne ho manso no. E bia da acho on be di wa ade na on be kutawo. On say normally ne ya yetumi de ya adwene firi mu me wo akora no ye rasta. Obetumi de wa adwene firi mu se bia sa akora we ni be di ma de obetumi akofo ba bi kura ba bi abusu anim no. Na oba no ti no konfo bitumi wu. Na suma yakoka obi wo ba bi no wa yeso o mfina abusu am ti ya mpene. Obetena se abaye abusu na konfo ne ba. Ana ne ba bi ba. But wa mo abusu na amane nti abusu ni nim se o moja bi wo ba bi. Je betumi aba se ono obi awo na se nipa koro no kran so obi awo ne ba ne suma na kofa na ode na yedai aba nti me da me nua konfo na se waje atum na mesre ohema no so se onya abotre akore ba o ntem no mpenfo se wo okani bere se ono so amane ni amra mi kotwam bi o wansa mo ne manya ntwa misika akokam ma kofa banzo amesen ba behwe no akora ne se ni papa nti no se bi nyemu program ya amoye ya enka ba bie ni ode beko no kure baako ode beko sumankwa ahene no mo sebi sumankwa ahene no mo no ye mu akonfo no bebre sebi ye nhyɛ da mu omo no kure baako because konfo bo wa no was catching sumankwa ahene kro na o hye na ase no nti sumankwa ahene ne pa okọ beko mi gina mi kuta lances bi da me kan Ghana national lances nti ba bia mi ti sumankwa ahene frɛ me amepa me nko mi kuta ban lances mbacho ati ase but se bia konfo no kuta sumankwa ahene lances de a o hye sumankwa ahene na nti no ema konfo ne wo fa hodie bebre but eduru ne e de se eba ha no wa hunu se da bi wa hwe ni ya obi nsoma na yere wo ho obi nsoma na ba wo ebegu na adwuma nti waje atum no eye me de se se ne waka ndede no ontu ana mo sa na onhwa akora no na ebia ebe na mo so ama sa akora we aboa ne da ache mo okay aseda ma mo ya da so me dana se ko ba brampa Malady we are now wa manek ya transfer enne bra Malady unim Malady sese ya ye na sakuba na ba no ye na Malady unim se akonfo mu do mo ho pa asemi si ye Malady ye ya fu ye krokra ye eye chief producer akonfo afre no ene me so akonfo afre me asemi si ye kofi jima ya de se se o de konfo ye bi konfo kofi munyina number amount si ya mfre enti Malady akonfo do mo ho ba ye nka bibi nkyere konfo ya Malady na no na konfo ya toto ya mpia na mi se me camera no wia me wa bra na mtu odin ana Facebook focus emisro konfo ya Malady konfo ya asema na mekei enye na na sekumba wa se ya meka se mi tro challenge ama konfo ya man ka se konfo ya ye sa de we eya ni da ho enye adwembone ana ode ye sa de we ya no mu di suman ni bi hunahuna ye Malady na na tia na meka edu ba bi omunya hunahuna no omu hunahuna ye ana ha ye nko ho ana ye mfa we nto ha pie otakra na abenuma ye se mfa nto ha no omu hunahuna ye enu bi na no pese obontre ni wa afidie yi so na ye ma ne kwai ma ne mo ana no ye nto ato a ana me amete enu makomu de Malady konfo ya we dwamanfo owo mu se wade atum so wade samfo de na we dwamanfo sami obi ambe pam a ya yiri ni di no asone yeso Malady ti asemi ono mu a utu sabi wo hu enye yie utu sabi wa asemi wo enye yie ade konfo ya waye me mana ti asese enye se na no ye mra Malady me si ye Malady me se kamene konfo ya nana safuma wa ya de me se wu wam ya hu akom edipa bi di se hunu wiase nana odi mu ahụ ya mu ye Malady konfo ya nani magu ase mi nwie yo ye breko ye mfa ni nyina aka kra bi ye ntem na fesi ye konfo ya wani ewu abetwu pie tofauto Malady wanya no nkọ ha no no fa ni sem no ni ne samfo mfa firi onko uti kroma na sam hunu ana wudi nkrofo yire mu asone so na na sikuma ya me dese oso onu de onte sa onu motia ne bosmo de adwuma no omu ye janiu sa so e konfo we mamu nkono ho mamu nkono obedi mo yire mu obese mo yire mu esam hunu ni samfo ana oto nu odi papachew
Yanko honne, enko hochina. How do you acquire day? And you me. You. I was here for a year easy beauty plus. Oba Sompa and Yabron say ya say. Oye bibia, oye makeups, oye dancing crying, oye tire easy buy when him kama. And that year, or the CJ's kitchen, I come home. Ya and there will be a restaurant here. And the Diani a dragoon, Benku, emo, apesi, te say dear, ye near the Aji with Fia, the CJ's kitchen, we are orders and swat. Obey and a kama at the amount, Sompa and we overseas. Now, Brampadoko DB, apesino. Come on. I be your son, you did the patch or so went to me and China, Benkurin your weddings. You, Nick. My lady, me da sibebre. Me said ye comfort yaw ekasa no. When I meet say o kan say ase ne kasa aba fam. Me ye sure say bia wo sha ase no said your car say wa kra soldiers for aba no. E bia ba bia won yam hihye say no ye ya ye free ha ba. Apa so ye so. Na e bia ne na no. So no follow you say say bia frɛ no. We all kind nti e bia ne yam hihye no. Ba de mani age no ho ne say wagye atum ne. No aka no kre na comfort so ye da sibebre say oba wo de ye aba betu ye na de me meka ne se wanya pa acha wo de me nka bibia ntia na emom ne ametu ye nua ma no bifo se yes se wo pe bibia hu a wo kwa wo behu se wo pe bibia te so na bie waso ma wo beti se ye hia bibia ye nyire ye ho ne mompa ye bompa ye a ye nsa beka me de me ho be ye mfato ho e free se me nsa me nya me lottery am ye se me ba beko de odi manim ka kire me se 2019 de odi manim ka kire me se saa de radio on saka ida se obeyere ho abompa ye akonyankopon anim anasa obefa baabi me ka kire se me de mini baabi akọ de mini ma ne se me ko me nkotodwa anim enti ma na kete so am na am me trade da bia tre pepepe malam na nya no me bompa ye saa akopem se me a me hu se me ho ato me bompa ya me bum enti ye nwua no ma ya me SD ni okay na nkodo bia kwenye enti ye nwua ma no ya munya chinchin na mompa ye from kotodwa anim to FM na nwa ko kotodwa anim na fa wa this ready egu nyankopon anim na oka na me so adi wachi ahwe ani monyam US Army jiadofo na oba wo so ka bi na de se manya sa kwanya we ya me nwua no ma mo Facebook omu nyina dia mo bo ne etam ko me bo mu nyina na ebi mo se sama amodi am September 22 ene se wo kan September 22 kan dey di mi amedim Nana Amakobi Yvette Obapa Christy Barbara Ando Lebene Jenice Adie Pena Kwabna Usu Gladys Banie Joyce Tina enu mo amuka ho nyina Smart Wattens yete ne nka che yete ne nka che pa ye be hwehwe na chire kwan mo amuka ho nyina ene me ba be gina mo na mu minim sese ne adwuma de nso koi mo so mani age pa me da mo ase be yan so da ase Evans we should mind them tell nso ka bi no o frɛ so ini me ye o fan pa etie o ye hwem na no kra me ba nso ka bi akwa da ho ukua da nso abekire unyansa e wo tirim adwini ba ko fo tirim Evans one tell ne nko oba pa nyame nhira so ne wadwuma pa no kwasem ni se Sompa Nkomo ama ki nuanom bi ebre yi pa asemi oba pa ye ne simple kra what ne te si ye nua ba ise nya ase na oba ise de na di kan ya ka asemi ye be ne femfram meda no mitie ye na mi hu se de konfo ne kenyina na ye ntro mi hu se ni nyina ye ntro sanse oba pa ye nsombosom ba omo som bi ne koba mutimi ka se na we yan fa fi nko ho bibi sei tu ko ye sei na chire be ka kire se suma na be hye omu ye we hu na pese o kire sei ba ni nyina nkemfo na wagye atum na se wadwo no sei ne mfo nso ye obaye ni nyina yi dia ene na yentimi nka bebere cause me be na oba pa ka so be kanka me blast ni yie pa na nso se wagye atum na ebo oba pa ama nwa se na no abafo ebi ohu nickname so ka hu ami no ontimi nye said me nua ne kan oba pa ye nua ma binom achinchina no edoso achinchina ni ananti gise wanti sei ye call hairdresser no waka sei sie nua ba ye call salon ye okoji ye se tumo mu dia no say na dia sofo no any hairdresser for na hye ho ena o mu hye dwuma mu dia no ba pa hye da ka se me sofo bi no odi nkomo sa ene fa number ma me no ko se wati ase
yɛserɛ wo bɔ mpa yɛ anyankopɔn tie yɛnkam yɛ nuanom bi nti ase wo hyɛ dɛm bɔ mpa yɛ anyame wo tie konkoto dwa anim na bɔ mpa yɛ ɛnyɛ wo kɔ sɔfo ɛyɛ sɔfo bi anaasɛ ase ana ade ni bɛyɛ yi tie sɛ nuama binom ɛkyinkyangyinsia na nante no mu ntwa so na nyame bɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ ama ɔbapa mekyia kurofomfoɔ nyinaa ɛnnɛm abɛsi ɔma na mu a yɛaba Sompa Nkomo si kurofomfoɔ nyinaa nyɛ asɛm ketewa mekyia obiara mekyia me boss Francis nyame nhyia no ɛne adwuma ɔbapa mpatwɔ meyɛ fashion na kete sɛ mpaya so yɛyɛ adwuma bebree fashion ɛwɔ kurofom ɔbapa sɛ ope suit top and down bɛma ope African wear papa ɛnkɔ baabi asa gifting si kurofom yɛbɛhyɛ wo kama ɔbapa yɛ mpa ne yɛsa yɛ painting works bia wallpaper any ade ana eba no catering side so a se oye program bia ye wo kisses popcorn any so bulu a ebitimi abeya ama ojumedi ase ayede ti be sra oba ye mpa ne de oba pa ye be ye o kama ye be show kama okay mpa so obitimi afre 0554 67 56 41 0554 67 56 41 oba pa na me di we chat so TikTok for epamocho ye bete fan base for ohinini me da say TikTokers nyina ti yesra say o TikTok a titire ni kumasefo no o de fresh line no ana kokojo_famous a page ne DM say opese wo join ni oba pay bibia yenso ye pese TikTok for e wo ha e bone wo de ro ni ye so na sene yes ye betena wa na atoto ya no papa so kwa bibi ni e wo se ye so na sene yitimita na chintimi sremo a TikTok fo ehwe mi nyina ena me se gina ma na mi gina krofo ma na me se gina TikTok fo anem nso na me ba che ko no nso obi a person join bia ye bia puno no so o me join na ntimi nso mfa mo oba pa adwuma pa o ye nyame hira oba pa mi se champion na o twa wie nso se onana no ma mieru sa anyem me nda ba ko kwasiara ba ko te se ye du 29 ti nyame de ye kopa wo de ahirasa amen ahirasa pa na de ko agare de ye hu ne ye so mi se champion tew me tew ya me te ho ene se so for me ene de bi ya me kan se wo yi ade bi ana wo kan sem bia ne so nim se ye no ko na oje Onyankopon dia gira hwa na dwusogu wo ne betwa na no na me wo baabi na asem we se yakoso me hwe ne kakra bi e se na me ye bibi na mom se ne o konfo ne sika sa ye ehura wo a wo gira ye no ma ne hu se wo Onyankopon obeye o se na me se na me se ni nyina na ye ntro ni bibia no ka bia na metimi wo se ye ehura na nso ntimi ehura Onyankopon enipa na ne ye me dene se esoro konfo na esoro konfo no kre ena konfo sakumba o twa wo na so no kasa ya o kasa beba afidie so ena mema manto so aba efiase tini nyina kabo mo no kasa mema ma me ni asojafo ni nyina kabo mo no akoa no waye mre na ne ye me dene se so for me won se wo ye bibi ne se mpanifo bi fro ne etofo ne se wutia no so eboa e na abon kan ko bagina ni so pa ko bia be kan bibi ade akere no enti so wo somu na ne oye ye no wa ya ampa dia ne won kono ko hwa koda no na mai mususu muntie ya bro won abenkwa ya bra okay tembia me so hu so Onyankopon esuchi ade bia wo suchi bia fodie bia ye wo wiase anu nti no wo sumo awurade na sumo awurade ena me ko praise ena ma je bible wo ba je bible be wi anu na je se ba bi onam so na enye enti asamo yem ye ni na ho no mo ye hiamo a ye nko ikotodua no Onyankopon obebo aye me da ase choro nana tew na nso chi awadofo na fe ye nkwa homa no so mi chi obi bia mi chi Ghana ni bia obi e nam no so Asompa ekoso bia mi chi akokosechi mi akokosechi pa esini sigodu mi obi bia mi se bia konfo Kumase ane ebron afo ne Ghana nyina obi bia mi obi bia abuja for yakwa homa no so number ya edi tumi abroche for line ofre besim Ghana ya mpekew nti we abroche for di nini WhatsApp 0541 126 626 abroche for na friend WhatsApp call 0541 126
626 ɛna yɛn nso Ghana for the 0551931931 0548931931 Ghana 0551931931 0548931931 and abroche 0541126626 yenko amaswe afi yenko yanim hello good evening yajo good evening fine what's that awrade ada wuro mame hoye do fi enti but ya fẹ́ kò já from ka tafi kwada so yo enti o ba cho konko no de oye ne de o anyi ni kura anyi ni enti de o de o hen ho yo ba yen ni de de e for de je kura ni de e ma yen ya da ma se pa nyami kira mo ya das enso ya das hello hello yes pacho good afternoon bye my enti pacho mkatesi obura kwa FM Linda yo mama Linda enko pacho comfort sana omudidi mano tebe ya monche na sofa ya manso bi akudu yeah that's so bye abroche for the end 0541 126 626 0541 126 626 2 0554931921 0548931931 Ghana abroche for mfa number mama na edi number mama mo frɛ be na mo frɛ hello good afternoon mama afternoon pacho enti o hello hello ya tun ka o kasa good afternoon mama afternoon I'm in yo mo mo de bo my Ghana meet ma tenen na Islam de dikan na na pa bi teacher no na minister papa minister na mama de me kan e oba na o si se bi ni ku be me san o da do tere emi ni woma e de na aba e ma me no o ka to no afa na ye ne ma me no to de music no mo hwe mi ye won pa ana konfo no e de no so no e be sre na nanom e sre mu bebre te di mama so ye so bi nya mo a enye no na be fa won e bunya e bi awe nkoko e sre mu bebre de na emi de se ofo ya so waje no fo so atu ide so ye dia onye yo am so akuma beton yo mo ni na mi na dima e da ni tra mo pa aba ye fa me frimpon ye da se ja frimpon hello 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 la why not the in fact fakwemu sir for go interview hello oh hello good afternoon afternoon Pacho kasa free me kasa free Tottenham London e prem na no ponchi chiku kasa free London Tottenham Pacho ai yo Tottenham yeah yo yentio yeah we de enano okomfo ebeye kuku na chesa enipa yesi enhahan yen fa nkwa pren Christmas fie no kwasem ono ano wo hu say enhahan bia eso che ne de no waje atom anyame kan ne say mo fa nche ne bato wode na no aka mesramu a muni akire se be ya wo so obekọ oba no ho akopa ne cho ne akora ne hwem no nyina no bibia be koso me tu chema 1000 times
wabɔ dwuma papa nyame hyira wo yɛda ase akyia to namfoɔ nyinaa yo abi bi o aham so bi ana abusuafoɔ ɛbrɛ na nya yɛbe yɛde bɛsi nyampa a wɔkyena asɛm atwere wɔ ɛnyɛ asɛm ketewa kyɛ baba yɛnten enti adɔfoɔ agye berɛtie nyinaa yɛda mo ase Facebook foɔ moayɛ adeɛ nyame nhyira mo TikTok foɔ nyame wɔ nhyira mo Nicholas Asante nyame nhyira no saa daa na me ba wi ba Evans nso nyame nhyira mo yɛda mo ase Sompa Nkomo deɛ ɛyɛ bola